Abushan for my winner, Papa, Edba, Asante, Achim, Agogo, Nana, Pame, Sapon, other than nine, and I said, the one now I said, aha, the kingdom of Asante, Midi, Eddie Kofi Kakari. When I had him 7 Busumi, and our 3 years, and Anna, Sapon, or Kran, and Anum said, or Pop in Seattle. And then Anna, Nanum, Nano, as soon as say, you now, Pida. Nanum, if you are no panel at the SSL, so it in our Pidano. A brother and animal dinner, and the Biamaka say, Asante, I said, Museum, Pope. Will be a free moon as in Nipan Waka, Luciano, every year, a year, a day, a mass any panel. It's in there, you who say, now, Sapon, or ye, if you are not 40 year, come on, not ye can't assume. If you're swimming, not ye couple, if you know, not ye can't for my Senka, Nakia Sapon, oh, Honumananka, Yakan, Nakia Sapon, and some poor Anankia, the castle of my sister Domade, the Biamaka was said, oh, yeah, or fast years, about Adriana Ebushia no more. Sir, and Yanom, and saying, Anna Umuka, Umutam boom, and my Adriana, the Hisha woman, you move, and Nakia Sapon, Sarah, and so, and I, Pamai and my hene, and no Edantaya, a Sminia and my hene, our year Asantima, Idum Kum, send your nomi and saying, and then now could I do the sea umu and answer. The Umusa or Hima or hot year, now so Yaka Busiano, na ye can't Adriana for. Mammy Cassim Ninjo, never put upon Edia dear affair a pim a hankono abuse. Affair a pim a hankono your song in 1975. And I would be a dear if you want to a pim a hankono abusia at Ediasa Asia 1936. And a free move ever do Sabre after 15 you any aduno Asia. It's a number man and I come a quick post upon Eddie in fear at your conon. Ewo agogo akonyaso ana wodi ade mfie maako aduonum baako 51 years ana wodi ade yenhwe agogo na yenhwe kumawu na yenhwe kwaman wo mu ayonkofa se unum se agogo ana di kan eba ebetena afram na jaha sabrana mu na kwaman eso ani kumawu na wo mu so aba betena mmea bi Nana Omobaye no, the nipa to call any study near Matia, number 2 nipa ewo honum, a pop, and a tara from Ebe Unity, a bra, na a year, Palmine for, also our fan baby, Omo Edu Munfi, Ray, Anna, I go for, and I said, Nanago, my hene, in the bomb of 4, or Yaha, a mano, or cha a from no, a could do a from the Jabby. A poor pie or Koyaha, Eddie Brennan, or Otto maybe upon a man I can't say, will never cast a much trespass. My phone, Abaye, a bear 1, 2, and 3, or what one them won't be catching an apple bomb, a bread one and apple bomb, and or catching it will say, a some way, dear, yan, dear, yen, Hano, dear, no cock, Ama Umudimity. Aye Hanam, the sentence said, Nay, and said, not Yati, a tara from none who are a year, none in Bearman, now or ye, Nenny Pa, no war, Nenny Pa, not Omuya, I can't snack a siat. No, Nipa, and no tea. A man of your upon Nedja, and I said, you be Nadia, I can say, on hop, that you be is a hop, Anna and to fight is shy. A brand of Cosaya, and no one said, Nimian Mediana 4 Huntino, or also call baby Adriana 4 Obama, yes, say, Nimianum, yes, ye need, then may I ever to come hay, or put me one for no naye. It's a Maumi and San Eka, or move a boom, a Adriana for me and San Aya. Mo for my any agogo and no ana omune atara from edisano ekosi ya esi aniwie ye no ekoba se omupa matara from no mupa atara from no ye eba ye ni niema na atara from wo asa anuanom yensen efa ye ebi eye nkahra ebi eye kobonche ebi eye abamu on dia abamu ba kumawu omode nkahra no ema eye na ku akosapon ene ne dom ana omode yaka no eye durano enso ema eye na kwaman ene ne dom na mom ebra nuafo miensan we eka omhugbo mu edi sasa no sunku nemu no do mu kan ya ene se yewu bibiara enya hawa de ye beye no se ye beko na yakọ akọboa no ne senti se ye nka ye ho enko anunti agogwa wode ntokwa no ba ye no eto ne ho so se wono de ona obi nanso one no ho o se yen agogofo
Yɛnan obia nanso yɛne yɛ ho. What the Bible of customer say, we are not depend upon somebody, but we are not independent. It is say enuanom mmiɛnsa a meka ɛyɛ kumawu kwaman ɛne agogo wɔn mo hyehyɛ yɛ mu no wɔn mo nkyɛ adeɛ wɔn mo nkyɛ wɔn asase wɔn mo nkyɛ wɔn nneɛma biara ne sɛ nti sɛ wɔn ka wɔn ho bom sɛ adeɛ baako ɛmo adeɛ ɛnnɛ yɛdi ɛyɛ agogo manhene ɛna a wɔtwe da aha ɛyɛ the kingdom of Asante meden ɛde Kofi Kakari nananom hyehyɛ da na sɛ brɛ so sɛ yɛde ayɛ no ba yɛbɛma mo aso ate aha ɛna nimdeɛ ɛde tumi nyinaa wɔ aha ɛyɛ agogo meden ɛde Kofi Kakari.